Yamamre mummy and somoye. Amamre yentunasio. Amamre yentunjinio. Yamamre mummy and somoye. Akuma Radio 1. Akuma Radio 97.1. Dear Watiano, ma and so any. And Yampum so say we any fair tuntum. And Yampum so say we don't say Chapuku. A Kawamam round. We went quite chioti. And from Sony was say, Yadia Bow. Now call from poor. I racer. If you saw from Pobia, or then Yamio, and Yabonnet said, Be a fire, a Yamamre, Unyamin Chirway, a Mamre, dear, a Mamre, yet the Tunasio. Amamre yen totonase. Amamre yen tonchene ampa. Etiefo mijedi se ni amati mani ejina ni pa you. Yesanga baby o. Na se muamunim memene na du na no nsong bo. Na obade emma yen bere ho kwan a sankofa dwumadi na ye de bere mo. Ya tu ni din Kenkan Me. Kenkan Me. Ene yenga hia wo fie ha ye de dwumadi erebremu me Kwame ohina kudako me ne mia me maame mama Fina ene de mama Fina wakwa kodu English abrochirimanmu me se ohimia wi nche ne wafa ohimia afa de fe na mama aba bet na say you yete ye ho ka che yasanga hia bio me se emra odwira no ereba no yekọ ahomigem kakra na yasanga ba mesere we a onkwa na uritie no frefre wabusuafo na wonyina emetie bi senso oni omanyi mu nso a obetumi achim ni phone no anase na akasa noma no ato Facebook Okuman Radio 97.1 obetumi ahu ye ho anase YouTube Okuman Radio 97.1 ansa na yebetoya enadwumadi no sokra no yenga fiase akenkan huma bi atwam dedaw ye kan okrabiri na ye kenkan no ye nyina ye hu ni a ekosi ye sankan obofo ba ampoma eno na ye ti wom se obofo okọ awuram koye ha kokum krotia manse bi afi de kirese nwonwonan nanso ewi achi no nkunimdi ebai anu achi no ye tei bi o se ye sankenkan homa bi a watu ni din obede mijedi se obede ne de ye nkrofo bebre de esane adisua dodoa na ewo munti no ma nkrofo bebre di homa no echi arasan yehui onipa wu echi okodua samando ne ekoso wo ho onipa setina mu nsem a etumi etoto no ne ye mpo a obitumi kofi obi manso ya on kan po se obekọ na echi no saa homa obede no eboa ye ma yehu ni a esi nyina ene yerepa homa foforo ho ntama kora iu mijedi se etiefo sesei no obi atemdin opese ote homa kwen a yede eba betua mebo na wetie meti so obi kasi na kanientie you yebebo homa no so na mate homa no wa tunidin yaudonko mama Fina abem na waka homa no ho asem akire nkakra mama Fina yo etiefu se wangani agina opa mesu beni agina won papa agina won papa nti yakopon adom ode enyina ba asomdwe mu yo mjede se obia hu yie yenso ye hu yie yo ena ye be kan homa no ni ye be kan homa no di ni de yaudonko
onipa a ɔkyerɛ nhoma no wɔfrɛ no ahene afo ofi akuapem date yɛbɛka ne ho asɛm kakra asa wɔwo ahene afo bɛyɛ mfe aduasa akunu ni kyerɛ sɛ bra wɔyɛ nhoma no ɛyɛ 19 yɛnhwɛ biye kra wɔyɛ 1973 ɛna nhoma edi kan ne ba abɔnten nti saa bere no na wɔsɛ wɔadi mfe aduasa akono wɔwo ne bɛyɛ mfe aduasa akono ni wɔ akura bi a ɛbɛn kota kraboa kota ofi akuapem date na wɔtetew no wɔ St Andrews Training College a ɛwɔ Asante Mampɔn ɛne Presbyterian Training College wɔ Akropɔn akuapem ɔkyerɛ ade mfi pii na nkuro a ɔkyerɛ mu ade ne apeguso dwaso ɛne abura manfo afi apem hankron aduosia mu ɛna ofi adekyerɛ mu kɔ Bureau of Ghana Languages afi apem hankron aduoson abiesa mu na Bureau of Ghana Language fo de ne homa a edi kan a wɔfrɛ no ɔdɔ asaawa no puegua ɔdaso wɔ Bureau of Ghana Languages ara mabere mabaanan na nneɛma na ne gye hu ne homakan homakyerɛw kua ne mmoayen enti yɛkɔsɔ yɛbisa ɔpanyin fianko sɛ papa no nkɔhwɛ n'akyi nkɔama yɛn sɛ ɔda so te ase a ɔwɔ date akuapem date enti sɛ homa a edi kan no ɔkyerɛw anaasɛ epue 1973 dia na ɛkyerɛ sɛ wɔwɔ no 1934 wahwɛ wɔn 1934 ayo ɛne sɛ ɔte ase dia na wayɛ akɔkora kakra ɔte ase dia na anka wadi na ɔyɛ di 90 wadi 90 ni akyi yɛmɔ mpa na ɔte ase na anka yɛnkɔhwehwɛ no obenya 88 saa wɔn yo yɛmɔ mpa na ɔte ase nti yɛde hyɛ ɔpanyin fianko so ɔhwehwɛ ma yɛn na ɔhwɛ sɛ na yɛhyia ɔhwehwɛ ma yɛn na ɔma yɛn yɛbɛhwɛ nianim yawdɔnkɔ yɛ ayɛsɛm bi a ɛfa ɔba koro bi a na wofu brɛ no mu yiye ansa na wɔn sare ka no awo no ho homakyerɛwfo a wotumi fa onipa biako pɛ ho asɛm sinade bɔ sɛmɔda a ɛyɛ dɛ saa ntaa nka efi homa no mfiase kosi awie ɔkyerɛwfo no ma obiara a oso homa no mu no hu sɛ onimɔman yi mufo abrabɔ mu nsɛm nyinaa mu yiye sɛ ɛyɛ odunsini fiasɛm na ɔreka ɔka ne kan ma asumabu bi nnimu sɔre ka sukufo mofra suku mu nkontonkra ne ofie asikane ne mefrabɔnesɛm ho asɛm nso a wobɛka sɛ ogyina hɔ bi nneɛma bebree wɔ yɛn asetena mu a yɛnam ho daa nso yɛrentumi nka ho asɛm pɛpɛɛpɛ nipa a wotumi ka wɔn ani ase na wɔwɔ tɛkrɛma a wɔde tua nea wahu kyerɛ saa no na wɔfrɛ wɔn asɛma ɛho nsɛnkyerɛnne na yɛhu wɔ yɛadɔnkɔ mu yi owura ahenafo yɛ ɔsɛma ne nhoma yi mu yɛhu nipa ahoro mfonini obiara ɔde nsi ka nhoma yi no behu na nkasa ana obi a onim no wɔ mu bi nhoma yi mu yɛ dɛ wuso mu a worintumi mfa nto hɔ enti woni adegye wa a wonkan nhoma a wɔkan de gye wɔn ani saa nɔɔso wɔ yɛn nkasa mu enti yɛhu bi saa yɛyɛ no awa atu ɛnyɛ no nti na merekanfo yɛ adɔkɔ akyerɛ kenkanfo daabi mekanfo no a na egyina nea mahu wɔ mu no nti mekanfo no a na minim nea kenkanfo benya wɔ mu nti owura amankwa opoku na ɔkyerɛw saa asɛm yi fa homa no ho owura amankwa opoku so ɔno kora ɔyɛ ɔkyerɛwfo wakyerɛw nhoma obi kyerɛ na em sɛ mese wa men ofi aburi ɔno ne book kyerɛ opoku opoku ya enti ene etiefo opoku a yang akenkan ne homa bi pen minim sɛ etiefo bi wɔ hɔ a
won akan ne homa pen opoku enti na mama se ono na oso owura ahene afọ ase na o kirew o kan wie no na onyo kirew fa ho eno ya no wo frɛ ne dem po burofum so obi kirew bribi afi obi mu a preface ana nianim te sa wo kirew homa na sa wo pese edi mu a se wo hwe obi so no so yo titiru a no so akwadare wo homa kirew mu no no kenkan mu a na se wa kire se ne ahoma ne te eno na ma ahoma no enyabo ene ma ahoma no enyabo nti owura opoku na okiro fa ahenafo homa mu ma no yo mama obi bisa say ufu name minim e bia wa kire na de wo baby pen wo say udi nyina dey wo fra mi Josephine Owusu Opare Opare yo ene owura bisa mama din o de Josephine Owusu Opare enti mama ye bebo asen homa ni mana ya ye be kan ye be kese betuma kan chapter 1 a ye be kese ne betuma kan chapter 1 ene mama fa yemfiase yo ene ye chapter 1 no ofiase wo se asem no afi ti yere kenkan wa bonondu baako bre sese wo pon anopa suku mamofra no kodidi no nya nnui wo woso don se ni sukufu ni nyina mehia wo dan biako mu enya bra nke sese mofra no sie ni efisa de sua gina mu ne ye den akabre kakra bi na wore be ye sohwe ama sukufu no akọ Yesu amanuhunu akọ ama enu nti na adejewu ni ho kura ma teacherfo ni sukufu nyina sukufu ni nyina abua won ho anu wodan nu mu odan nu mu atam ding obi nkasa na obi nso mmọwawo woni masam ko aba enti wore hwehwe won nyina asa abre no teacherfo nu nyina hye master office hu fi ase wo sukufu nu mu jama asem bi asi apia na yeden asem kra na aba wa bodon am ya be hia heyide se onum se eni asem ne nam o mo de se mo ne nam suku mu ha ko masutuetu amutiri ho kwa mo nti ne ekoso biara sentia miri twam wo office anim ho no na master ni abre na ni master ni bra abre no enya no bi ni kra mi se wo hwɛ se ne ode ne nsa benkum ne nsa bi nga sisi ni sisi na ogina ho kasa ni biri so de kire teacherfo no a na wo hu se ya asem a ani susun apia bomie samo de moti krom nsa asem o oforini na agori riba we je fia na ru pentam akohia bio apia nso ne no o ma hu anini wo mpotiri hu kakra nkyere mi ara enya ya odon ko na wo se wakɔkyere o leta bi akoma akuodi na asem no hu anwini wo se akuodi nsa kan leta no pe o ma so any office o da akoma master ye asem oni beni na anu nkuto a master ritu yamfu wo sansem yi hu na enya asem pakora master fufuru yi so di wo se na asem wo ni kora o na so odi nso yesa na akamu kakra so pesa o mama master hu so no de ne so abofra pa abien sen me de mama nsen na ne na enti oje di se ono de ne hore na hoda na mfu bani yugusu ridwen asan ho yi hwara hu sa na wo hu se teacherfo ni nyina sa so yo riba na master Abraham kura mfi atintin bi di won achi a nani apa woni tim se opa bin anuwa teacherfo ne betena ase wo anim ho a won anim kire sukuufo no mu fa kese tete nkonwa ne apon no so na won so a won anya ba bia anta no ginagina ho master ko gina opon a ode asi sukuufo no anim no ho na afi otwa na ni hwe benkum san hwe nifa enu achi ohwe sukuufo no nyina anim maako hia na obo ni tinko sabiri nyina munu na aba tintin no bia opon no so eyi ma sukuufo no bom nse nkura efe master fi ase kasai se me mankuma
mpanyin ka won asem bi se dua be wo wani no wo tu nase na wo ntwa so bori bi wo mansi suku yi mu a me pese mi tu ase preko na ewu kura ma wofo de mo be she suku yi mu se mu mesua homa na bio yan kire mu nyansa daachi bi mu ara mo de bebo mo bra wo wiase yi mu na nso mi se mu fa kese no anyinyin de dawo ansa na wori be suku yi mu na mpanyimfo ye no na won so wo ye muni me de dawo se me de me kama asem a me mfa hintawo me pa ho tam preko se mu binu mu hwe na won anyinyin sin ye nga kirekerefo ye ho yi a na anu nti mra ya hye no wa ha no wori ntumi ni so ya anu di fie kwa na da ho no wutumi fi suku yi mu ko na due ya sente saade a ene na mra biara ye hye wa ha no esese wudi so pepepe na asem asan master gusu rekasa na ni abre se bribi nu osuku ni abere me bia wo frɛ no danso kan ni minim danso yinsu na osakura wo sukufu ni nyina mu won a wote ben no de won mati pimpim no se onya ni ore ye no na wankofa asem fufuru bi amebo de amba no mu bio se na master nso atene a erekoso no de daw prekupo hang na ni kan se aprewa de kuru no mra hantam danso nen ampamu je ne o yese sumori wo kraman aso yachi master wo we so ne hu ade bia ko ne se ba so obi ye boni bi na ore betwe na so ya o ya ha wuro a odi begu no so bra oni nu nye ya so twi no kura no na ne hu mu anyi na aguan de daw bra wafra wo rebebo wo ma no nyina na otiatia ba anu mu danso redu master nchen no na wadi na echi ne toma ba ya sia bi de daw ama ne hu abai no master Abraham yo ofantini berima bi a ofi bobikuma oyo nipa brantintin a obeburu anamon asia mpo tete ba asirefo tichafo mpanyimfo a wache wo adwuma no mu no wo mu biakonen oyo nipa a obiri na nenu aba ya akase a biri biara mu no na apai ko wo ni trim so wo ye bone na so wo de wo ba nanim no ha na ni honton a ye ko no kire wo a na eye se mimasase mu ota hyehye tifita ne nsa tenten ni kaki ni ka wase ni sukufu a wa kire won ade pan nyina anim no se da obehyehyye tifita ne nsa yetia ani kaki ni ka no ahyena na asepatre abasuku no na eye yiye da kesi wo suku mu ho mansu suku aje di moni wo atoy mantan mu etunetuna asem mpekuya asem agwaman sam mude obi nsin won tichafo ahoro a woyi won basa suku no mu no bomodin biara se wo betumi adan mofra no ma wafa kwampa bi so ana wa wo ba ho no nyina yei na wo betu suku no sara na oja ho koinin master Abraham ntete pa wo suku ahoro a wachi mu akire mu ade no ama no din ahyeta se eyi ni ade a enti ama wo yi no ba suku mansu suku mu obedu mansu no ohun se na suku no asaya mpa oti suku yi ho asama ansa na oreba oba no nso ohun se nsem otete fa suku no hu nyina ye no kware turodo osuku ni bi tumi boni teacher sudwaya obi nse no abo atwawo master Abraham be hu ni ye boni ahoro erekoso woni suku fufuru no otu ni nansi fam ho se obebo anu ntem so ni oye ni se on the teacher fu ni nyina kan wonti kuya ho dwene okwan a se wo fa so siesie suku no ho ni edi kan no wokohu ohene ni panyimfo de asem no tu won anim se hia woni omanfo ni nyina amoa ansa na watumi aye suku no yiye ohene ni panyim no nso share teacher fu no bo se okwan biara wo fa so no wo fa so de aye suku no ama aye yiye no omanfo nta won achi eyi achi ansa na master nso de adwene fufuru ba se wo ma suku no ara hyehye won mra wo suku no mu mra no mu biara nso ne eso asotwe bata ho
se ba so sukuu ni bi bu mmra no mu bi so a na te se ono a afri na wasum no na watom se boni bi osukuu ni bi aye no mu yedura se so asotwe no so tiara nen se so boni ni so a se so asotwe no so sara nen okwan a te se so na master Abraham na teacher fo no fai di she sukuu no so na anche biara wo hu nsakrai pa bi wo sukuu no mu osukuu ni biara mpese obeto afiri anankasa asum no mu da master twa ne kasa no sise agimi sam chichira bofra koma ho na nteso aba be mafi no ho oka asem wie no oto na anu frɛ ya odonko sɛ o megyina sukuu ni nyina nim na ya odonko de ahoma so na sori fi nafa ho na odi bam kontoto na ntiu sɛ ne ya opɛ begyina ho oriyadu master nchempe uti hwam master masotore bi engasun na sum de dawo onipa gram ote se awai wo sotore efeli na hu se master bore pai ohun tie a ensi so odi abufu kan se samofra wotete se ansakra wonsu amfi saa biri yi a wo bebre wo wiase mu se saa biri yi de na wo beka se wasa nsu onwuna gu asukufu no nyina so wo se won asem woni na nso afeide wo hu se wahia chewa ne ne mampa eyi achi no master twi leta ya odonko kire koma akuodi no hye ne nsa se onkan na obiara nti emu asem bi ya odonko ampa afeide na opata nani a empata ojira ho akwansin no ntumi nkan leta no mu nsam biako pepo master shim fi ni nsam no sre teacher ofai teacher ni o kire ya odonko ade no se onkan leta no mu nsam ni aw odo asawa ahofa akua sami hu a na ma adwuna atu afra me uti ni asunwi kuha se asoba yere dotto no kra na ekumi sami hwe wanu aba nkruwa ne kokko so pa binde wo hwini a etia te se bema wa bab sa esram so unsati awra man ne achinwi nkure wa no fafa ato bese ene wo konchima no a na ma adwuni nyina sei aw otuntum kobire a wo sin ho ase suchirema ene emu jawa te sei abodon mu wa nantupon ni wa nanso ya pransam a achinwi atamatam se mehwa ne ameka ne se eponi ababa okuedi a wumpo kuamu yehuam fa okoko baka me koko akua ahomatea se manhu a metena entena mididi a enye yie mepesa ankada biara ukasama no keke na me ho tome usiru kura ne wonantu na ekumi akua wa modo ani gina abu me kon se menya wa anware a miri ntumi ntena wiase mepesa wo pene so kase yiu keke na me honhom san no master amaticha ofa ya nkan leta no mu nsam no nyina ansi na o kire no se onyai efise na nsam a edi akiri mu piu dodo oma wode opun besi ho na ofra kwa abran ba na nsan wo mayire donko wo so apempesam so ma asotwe ye maadumien na wabon odeboneyefo no asen ho na wotwe abien etiefuei kratanu mu nsem no de emu ehwam ni mi je di se sisemini etiefu wosusai anase etiefu a kire krata akoma me baby pen no wanga fiase kaka ise na asem to no na kai ye ma asem na were bosi etiefu mo me fa nyomi entwen asum kakra na yensan entwe aso
Many buckras every swan says Shamremu Namia Sempefo Fakra taking kind Nekra Tebia a baby Troya command duffel be ne moon semuno ne I was see na me pese obi etiebio amu amudi odo edi agrono ya more ni emun semuni Okuma Radio. Aufrima. Dobe na meshie, dobe na meshie, dobi yo. Oh. Dobe na ya udonko eshie. Ya udonko. Etiefo yere so efi ofa etoso ebien. Watu ni ding se pobi aware ne emu abebrese. Wafred donko neja se kofi pobi.
ne na din de Ofosua. Ya odonko na akorapo bi ye abrantewa no na nani so ye hyewiye. Wanko suku enua hi bi de nanso na eye ne pese daache obeye ne ba ma wako suku edu achiri kakra. Pobie obi a na aware ka echipi. Bra na etipenfu nyina aware afiase wowo ma no na ono de odaso disija ara. Osisi no na wofo pay se wo ware ma no nanso one won anya adwene. Ono ara kan si obehwehwe obe a ope no na wa ware no. Opawa awofo paw obia ma won mano ye atetede na awarijaya ebusu pi nei no fareba ye awofo ma won ma merima kwan ma won paw mea a won ara wope na mmom eye se wo hye won ma wo ware mea awofo no ara pe no. Mea bia na awofo pay se oware won esane se wofi ofipamu no inti. Pobi anhwe won mu biara anim kura. Obon won nyina agui. Ne dibia ode won be kire na awofo se obeware won no. Na wonye mea bia wodi mu. Eyi ma na awofo no nso tia ne de sumu. Saa twemamentwe a ebeda one na awofo ntem wo na aware ho no na anka erema ne ho akamsa no. Ekowie achi no opanyin anto babia minta na wosi no asiwa bere a oye abofra no ma no se otusu kakra pobi aware no ne no atena. Se daache aware no beye yie se erinye yie minta ko efichiri pe eni na ahe na abrante fofuru bi nu na sema pobi enidasu nyina ye ohunu. Asem yi si no so eka de na anka pobi rehye hama efise na odo a wanya ominta ho no enya no beni. Pobi na akora fa ho kosamina opanyin anto ahimfi se onti asese wabesi ne babia asiwa de no ama ne ba na wantumi anhwe ne ba no so ma oberima foforo afa no enti omekire no ase. Manso a anka eresori wo asemi ho no enya no bini. Nanso echi no adofo pi tu pobi na akora afo se onya asem no mu ma enka. Ono so de komapa tie afutu ahoro no jai asem no mu kura. Asem yi ho aniwu na eyenti minta ne oberima no entumi antena mansu kro no mu na pa wode wonti hwi mu ko nea wobekọ a obi ante wonka biuta. Pobi na asem ye mobo. Ohwe senia ne mfafu nyina adi no kan wo awumu no na ono de onhu ne de ano ara no na asemba oberima ara na edunu ntia. Nea eye na Ofosua beye ne yire no de se odwenhu a ontumi ntia ase da. Ofosua ye ababa bi a ofi benso. Eho na wofufi na eho anso na wowo no. Efi manso ko benso nye okwan bi a eware. Nkro abien yi mu nipa tedi anawuram wo niema pii mu. Se afahye bi du so wo manso se a bensofo ba beboa won. Saa aranso na se afahye bi si benso a mansofo tumi koboa won ne hye aranen. Ofosua ye ababa a odimu de. Nanso esa ne hofo mrante no anije. Ofosua ye ababa a odimu de. Nanso esa ne brachew a obu wo bensu nti ama ne ho anye krom hofo mrante no anije.
wadan ne ho train ho ano hɔfo mmerante no wadan ne ho train ho anoma na ne wote ne nka wɔ ha a ɔtena wobɛte na wɔadu takwa dunkwa ne ade ɛsiane ne brɛ yi nti obiara ato no pɛɛ hwii wɔ ben so odwira bi mu aguabɔ bi ase wɔ man so na po bi kotuu no ɛhɔ ɔne no dii kasasie ma ofosua nso gyee nɔpene wɔn aware no ase ara ne aware yi akyi no ɛyɛ po bi sɛ afei de biribiara bɛkɔ so tee ama no nanso sɛnea osusu yi no amma saa sɛ aberante biara a waware foforo a nea ɔhwɛ kwan ara ne sɛ adom bɛdom no ma ne yere awo ɔbaa ma no asram awotwe faa wɔn tiri so na po bi nhu nsɛnkyerɛnne biara ɔbɔɔ ne yere awo ho mmɔden biara sɛnea obɛtumi nanso ɔkwa mfeɛ abien twam nanso na ɛte sɛnea ɛte ara afei de na asɛm yi nsen po bi eyi de na monsamfo na ɛyɛ no anaasɛ efi ne yere po bi nso gye ne ho di fam nhaban ahorow a onim nyinaa ɔtetew bi bɔɔ dudo ma ofosua nomen nanso antentam ara eyi ho dadwen bɛda po bi so a sɛ adesa na ɔhyɛn dan mu a na sɔpe sɛ nkɔ n'aniwam da na akokɔ agye koo ofosua nso anyɛ awo yi ho koma enya awo yi ho koma ade akyi sɛ ɔde ne kunu ho guan arani ɔhwɛ sɛnea n'ati pɛnfo a ɔne wɔn bɔi ɛsɛkyima afe kuru mu awowo ne wɔn ma ho anigye no a na enye no hwee sɛ agyaadwotwa ara sɛ po bi hu sɛ ne yere werɛ ahow saa a ontumi ntena fie hɔ na ɔde ne ti abom ɔkɔ abɔnten sɛ ofi adi saa a ɔde asɛm yi ho awerɛhow kɔnom nsa ara sɛnea obetumi na ɔbɛsan aba fie no na wayɛ sɛ so po bi na akora yɛ ɔpanyin bi a ne nsɛm yɛ duru ara san owo kookoo mfu akɛse pii na sɛ afidu na ɔtew ne kookoo gu fam a ontumi nya kotoku apem ne akyi mpo po bi wie sukuu no na akora ma obedii nanan ase boa no n'afuo mu adwumayɛ ɔkyerɛ ne ba yi adwumayɛ ma ɔno nso ani gye kuya ho po bi na agya hui sɛ ne ba no ani da fam na ɔntoto n'adwumayɛ nso ase ɛno nti ɔde afu biako kyɛɛ ne ba yi sɛ ɔntew ne di so na ɔmfa nhwɛ ne yere nso akwaraa no faa saa adwene yi sɛnea ɔbɛma ne ba no anya kuya ho anigye sɛ daakye bi onni hɔ a po bi abɛsi mu ahwɛ ne mfu ahorow no so po bi nso hui sɛ adɔe kɛse na n'agya ayɛ no enti oyii ne ho adi sɛ aberantewa a mogyahyew wɔ ne mu esiane sɛ n'ani da fam enti ɛni gyina na ɔno nso fii ase bɔɔ n'ankasa ne dwetiri na ɛti pɛnfo a ɔne wɔn hyɛ ɔbra ase wɔ man so no de na ne nsɛm yɛ duru sen wɔn nyinaa dabi ɔde to n'akora anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔbɔ asesewa bi wɔ n'afu no mu na ɔne ne yere tu kɔtena mu na wɔanya kwan ahwɛ n'adwuma no mfiase no n'akora adwene mu yɛɛ no kakra nanso akyiri no ɔtee ase maa ne ba no efisɛ onim sɛ anomaa ba efisɛ
etiefo mo fa nche me kakra mfiase no na akora adwene mu ye no na kakra nanso ekiri no ote ase ma ne ba no efise onim se anoma aba ntaban mu ye den a ono ara na otu pobinya manso mranti no bi koboa no ma ocheche na akura afefe bi wo na asase no mu da oritu akwotena akura ho no na eye anije sem kese enwumire a adereche na wakodu ofifufuro no ọma na akora de nsa koyi apai wo akura ho enu achi wo so oja ano wo eduo ho efei wo trantran atuo anwumire no ara yiye senia ama ne kire adeche no okum ogwan de nua aduan na osia na wofo ne nadofo dano pe ni behwe akura ho anije ne den adofo ne namfo gugu won afuru so nsu beye won hu yiye ara senia ese anwumire from ansana dom no rehwete asan abakro mu bio ewom pobi akobo na akura wo na afu mu de nanso na otise obi a odi amantrenu ade oti krom na oti akura nso se adwuma anobre ase wo na akura se a otumi bedi asram ana asram abie nkura wo krom de ye nwuma nketenkenti bi a ehuhia no pobi abo akura afefe sania abranti biara a wasi su betumi abo efi adwuma ase adagye innim de nanso na enije biara ani ho ma one ne yere oware mfie biesa atwam nso nyinsen biara mai dabi anwumere a wadidi awie rije mfare wo dampan mu no ote se obi rebo ego ehina onipa wo ho abramu adumado kese otwama ohene adodankwani akunto po na kofi eyehina na ubo no mranse yi abna brabehwe onuabarimu pobi na kunta adodankwa ni nua bi a oka ne ho no ntia nutia pobi na oma won egwa ma wotena ase kofi nuabarimu po na hinani ofe kwasi opo na wona wanyin aye abranti sei abna ma wonsu kakra ngufem na yentie won anantese ofosia ma ni nuanom no bresu na otwe egwa bi hoso wo nikunu nchen pe abna tie na ento akontane na adamfo se yen hade edafem won na wofi kwanso kofi se wakunta senin o se ehade edafem boko ebisa bi ofe mebi nkwa ekofi eye abna mento akunta se yenso yenkura no bone ma akura na osuma yen ne nchen papa nin o se den abna eye me se wo ba ma ohunso kakra na yenya yen asem akenyi aden asem ben na modinam na mo mpese mitibi abna wode te won ase na ma won muso na ma omuso kakra na minye ni se eye asem boni bi akonta ma akura eye wase na osuma yen se yemfa asemi meto wanim na nea wo kafa ho no wadi muai ama yede akoma no o se yemeka nche o se ubeje won ba bia no aware eriye mfie biesani enu nti one mmerewa nyina se yemme kire wo se wo hwe asram asia se won ma no enya oyafuna asram asia achipe wobeba abeje won ade afi wonsem na so etiefo na amane nin amane nin ofei enye saa na
okay. Eno aning. Osampa ye. Di asem na wo se mo meka nkyere me. Enti sa. Sa na tinin. Minye ni se mu ebi wo asem ye chibio. Wakasa amate. Mefa ho adwen na mehu okwan asese mefa so. Munsa akra ne aberewa se. Won kra no aka mensa na mate. An na jama ye besra kwan akọ. Eye na akonta krachi ye hina. Na nim ye me amaninim. Akonta nya na me meje wo nsampiren. Obi se bisa fu ntokwan wo kan no wanti. Ewo mu di misi wa ye boa na ne benin. Wa akonta ba akonin. Mmomo ne de onta ntena benso. Kwai mu wa hafo no wo. Ebe na otwe abien pe ni a obai. Se wahu. Ubusa na wuhu. Akonta ofai chiame na menso me ne wota. Ya sere kwan de dawunti eyi de yi wabena wunu anum si waruko oburo mode mun komo awie nkomo no awie ma wie aduan na mun twan na muni di ansa na mako ya sori fi bi ho a ne se ye ba hai ya mamu no pa o yo akonta twan na jeta bi koma abrewa no mame pebu pobi ko wura adamu na ofi ba no oyi si de abien hye adonsam asida na ewom ye ni asida munanti yo enwumra okuru na oyire hye ndamu pe no fosu abisa ni kunu asamko a ni nuanom de bai ma pobi nso kan ni nyina kire no fosu adi asem ho ya upi eye se waburu ni kuru mu pe pobi twa fosu abuto ni yam se bribia woni bere na nsem nyina nso ni nyame enti oma won fa nsem nan no ofosu asu anadwomu no nyina kosi se nafa no mpaase pobi amfa ne yira sem ya nhye ketaase na mmom odi chinchin no nsifu ahoro a wowo ma nso mantamu nyina se ebeye den ana wo pem a anyeye dabi odofo bi beyi no asutiu se wato okonfu bi nkan wo kro bi mu se wo se wa ya wo adura ma merima ne mia abolimpi ma wanyama oma pobiti asese okonfu ne din di toku na wa bi nga hyew se piribi bio owo aduru tatahwe bi a so de kan obi na asrama bi esen bi achi wa hu sankyereni bi a na akire se wa mo awo ama oya no dani anajo pobine ni yidi okonfu yi nkomo sa akosi se adechin wosi ni gina se be biara okonfu pobihye no obekwa akohwehwe na achi kwan ahwe se bia obetumi ayehu bia ma won ana wo hye kwese de bi se saada no na obiara nko ba bi enti won ba nu nyina bebo anan akohu danfo no memene da aderechi na wakohu okonfu no pobi ko hu na adamfo donfu bampo wo mansu krom sra no se saade pa bi chia obeba abefre no ma wakogya no dominasi wo konfu toku ekura na adamfo yin so ampopo niti oje ne pene na ade chin no odi ni bohye so no so na mpa kogya ko pobi ne yire okonfu na ekura okon afi mansu okonfu toku ekura no ho nye akwama wosi mu anopahema ayenim aye hinani no origina ansa na woridu ho sabre no so na eyesuso bira nsuwonsu anyina abubo asram so okwan no mu ateche ni ohuasu asehwe ni twetwedewo ne ne aifa won ani so ansa na woridu okonfu na akura no se wo ka ho asem kaka na etwa abesenwe wore kono ana wokodu asukasi bia ayira no wo hu ise twini biara na so a wobetumi afaso atwa na obeye no atwa asu no so na akai se eka merima benu nkodi a anka wobehu okwanko a wobefaso atwa asu no di wanu obia nenam ofosuanso ofise wowo no
esu kase etise na won abeto yi onfa bi mu ntwa ida eya ade ani kresuro fititete wo hwe se ne akoma petu asi ofosua so na ne ho him biribiribiri no a na ade ara na ahia no ntia anka ne obeka ne se enka kura na otuo nkotwere ne aitwere na enya ne nko na wasopa wona afefum abrante oka won ho no nso de esense wafo kan supen na oye obi a watena sukasu hu penti wamfa na asam biara kura eyi ye adeketwa bi pe wonani so akire so a obewa ne ntama de ne ho atunsu no mu aguare atwa pobi ne yire de na ehia pobi nso na wakoye okwamuni yi onye obi a onimu asu ho hwe bra ne yire ridwan okwan obefa so atumi atwa asu no ho no na bampo de ogina asu no ano pe na ohwe nsu no mu din akiri no ode adwene mi bai se eyese wo betwe nkakra be se donhwuru bi akubi ahwe se asu no betwe nkakra ana na wafa ho adwene se obenya atwo senso obesan won achi akofio eho a na wo behu bampo rekasa ni nyana ode nani nwam asu no akiri okan se batofo akura bi da asu oja ho no ho enti se wo bohu fra ebi a obi be fi ho aba na wabetwa won asu no ntama na ofi ase bo hu ofra be yempan bi esa bi mpofirim obehwa asu na tifi fem okuru bi na tan nsu na ni wa asu oja ho abere market wa bi timu rehare bayi ofra po bi na efosia ma wo behwe efe won nyina de ahosepaw twan se okuru no beba abeto won miritia bi achi aberema yi de okuru no bedu won chen okuru no du nsu ni ahope abofra yi huru fi nsu no si kokoso na oba ne awogina ho wo hu iso ya abofra wadi beye mfi esonpe akura bi de soja no ho ni abofra no fi bae no adwuma a hofu dia ne se woyi nam wa asu no kese no mu so worikogwa na se worikogwa so ana se fuma wotete akuru mu na eko wo yensu anofo abiribia mu no wogu asu ani asu yi ani mofa ne panyin nyina nim asugare nim ahare abereme ya wofu kwa afum ni gwaso na enti na watam ne koro no rebepa biri obi atwa no asu onya tro bi di ato ni kotokum abofra du ni apobinom gina ipe na obisa won se wo pese wotwa won asu ana bra wonya nwie won ano esane asam no nwa na eye won ni nti no aberema no huru kotena okuru no mu na ode ne nsanya ma won se wo metena tenase ehu nti abofra no fra won no wo gina kakra wanye ani se abofra kete wote se betumi atwa won asu so yo nipa so yo busum bi na obisu bi no wonim wontumi hu ne enti abofra wote se nko tumi tamokoro de ne nam asu yi ani se otwa kwantufu asu ochina bi wanhwe yiye a na agirima biribi abafa won tam no akogu won asu busani bi nso nka won hu na wakonya amane aboye abofra yi no hu ise won pese wo betena okuru no mu no ode bato kasetim fra won se opentam enti se wo pese wo twa asu no dia en won ka won hu ntam eyi ma wo de akoma pirim kotena okuru no mu won ani ba won so no na wo atwa asu no awie gina asu oja no ho wo si fampe na wo yi sika bi share abofra nensa si won kwan so koi wode anko asem yi nkomo di sara dikodu okonfutoku akura ya te no ho kura afi dominance kro no ho eda bepa obi so enti obi rekọ ho a esese obopampa bi ansa na wakodu ho se wuchina kura na ase a na dominance kro no da obomu wo benkum fam ada wa akura ho eye fada nga wode bamu na akuru so ada no si hye ben fam ti obiara o ya tintin irihyan odan no mu a jesu obo no mu ase ansa infensiri ni odan no mu biara ho na eyi masumba adan no mu biribiara wadu akutu ni kokosi atwa akura no ho ahia eyi no dwo nwini ba akura ho mframa emu dwo ta bobiri biara mu we akura no ase wodu okonfutoku akura no ho no
na ahohu bi aba ne nkyɛn enti ɔma wɔn agua ma wɔtena ase twɛn no ɔhwɛ ahohu no wie no ɔfrɛ wɔn kɔɔ ne dan no bi akomo wɔama wɔn a wɔn anantese kora na ɔno ara kyerɛ wɔn nea enti a wɔnam ne nea wɔhwehwɛ nyinaa eyi ma wɔn ho dwiru wɔn mmoro so na wɔgye di sɛ nsɛm a wɔte fa ne ho no bɛyɛ nokware ɔma wɔte ase sɛ nea edi wɔn akyi so enti obeyi wɔn ho musu ansa na biribiara si yie na nea wɔhwehwɛ no nso wɔn nsa aka ɔhyɛ wɔn dapɛn kyerɛ wɔn nneɛma ahorow a origye na ɔde ayi muso no ama wɔn ɔne wɔn wie no wɔkra no samporo hwee ɔkwan so de wɔn ani kyerɛ ma nso wɔbɛdu asu kɛse no ano no wɔhui sɛ ɛntwetwe ara ɛ nanso na abarima a otwa nsu no retwɛn wɔn asu no ano hɔ wɔkɔtena ɔkoro no mu ma otwa wɔn asu wɔreba no de na nanto no ano yɛ hyew ara yie nti wɔanhu ɔkwan no tenten edu anwummere bere ɛsɛ sɛ wɔsɔ kanea no na wɔadu ma nso dedaw etiefo ɔfa a ɛtɔ so abien no ɛna yɛde akogu no yɛbɛbue ɔfrɛ ahama no atum sesi a nama no yɛ 0551 667755 0551 667755 ɛna 0270 191971 0270 191971 mama yɛnhwɛ homa no mu mpɛnsɛmpɛnsɛ mu kakra yo mfiase no yɛkan biribi kakra fa ɛhɔ deɛ mi do sa pa ya don kolete no na yo I would say asɛm no ehu afi yo asɛm no ho afi so ɛyɛ akɔnɔ bi a me gye di sɛ onipa biara di nyinaa ɛyɛ den ade ɛba enti so ɛyɛ kwanbɔ ne so ɛna yawdonkɔ ɛde fa ɛkyerɛ okrataa no kɔma ewura no ana sa wo se komo mufra no wɔyɛ mufra bɔnefo ɛnu nti wɔde master Abraham ɛba akuro no mu no wɔyɛ mufra bɔnefo ɛna wɔde kan aka sɛ wa ususu sɛ wanyin no ɔkwan na ɛda hɔ no kɔ ɛyɛ Okuma radio enti na ɛyɛ ade a ɛyɛ bɔne bi a wɔpɛ sɛ wɔtu fi sukuufu no mu nti na dɔnkɔ na wɔmu sɛ wanyin de nanso wɔsɛ kɔfu bi na ɛka so wanyin kora wusa ɔfrɛfo a odi kan aba hello pacho udin ene baby afrefi pacho mi fiasi la se yefane Mavis pacho yo okuma radio yetio yo yeda wasune ejuma kwa mo yede mai yetie okuma empa na enyama ni bebre wo ho a na sie ho no aba me mokum wow uko school eh Latin Anglican JHS mo eme say ofra fofofra atoko me bacho no wasan afrebio na me rehwefi ofa bi a say you know baby o magna kodu ni ese wo frɛ bibi say child right bacho ofrefu bi aba yemfa no hello Hey. Hello. Let the chrome for me. Come here, I on the school for no. That then you became woman Ghana. You. That then you became woman. Let the croquet go. Then go cotton as a waffle. And then my school able to. No, my you go. Let patch you. Before we come. Dano no wo share ye mbo bi se wa pasobo didibo learning ki ante wo fe you ebinuma nya wonde akani pa benu tumbo nya mode mbaje it's a yamra mbaje ya send o okay ya ponga be ye one ata mu show phone so a ubehu bibi me ba toyo mbaje that's obi free yeah hello Good evening, no. Pacho, ya mama kwa baba. Yeah, Jana, yeah, na. Yo, so yo.
Nipacho efa award no ho no. You. Ana ado na mo bobo no ma no. You. Me too opera mo ka say mo twa we call no so. You. Intini me no mani. Me na me first second one na me nya no so. Man tete mo bo me no ma. Yeah. Ka number ni yen chiro to so. Yo me no man. Bacho me hu inti we de mefa na aya mafro. Me ba chi. Bacho me Me da. da. Yo. Mama, me say ene ahana berebe ma ye nkwan na ye de dumedi no. Asi. Yen time aso. Yo, yen bra so. Yo. Enti mama, inchia wo ho a wo de be ma nkrofu bi ana. Ye chia manfu nyina, ye chia. Apanye ye hu na che ka che nse ni agina no. Mr. Hanson. Yo, ye ni agina no. Ye hu na che. Ye twa odwura ba ye hu ni nti. Obi fere. Ye ti mi chia abusuafo nyina. Mintumi fra maako ti obia obi otie mi bia ye kan che won se ya ba nti no obia ntina na ye hu na yakopon ya adoma wo kuda ye be hia pepe ti obia me so inchia ekoma me fefu nyina you efi obe apanyin efua comfort wusu ya patape sisi akua nana ya se Henry you se ho o child wo junior school inchia ekoma no me wo fa asefo ba nu bi so kwasi biante ene Kwame Tete Philip wiritie me won so enchia ekoma ho ena nenso eye menuanum bi awoda we nta yo mama ta ne papa ta mesre onyankopon ho nhyira ema mo Loretta ene Lawrence yo mesre onyankopon ho nhyira ema won se won so enyin wonin na won ko adomu obere man de ye frɛ ne abetie pa na ye frɛ no nti me je di sɛ etiefu nyina ebehu onipa akono yo Ethiopia nti da se ne ukuda ebehia ukuda ebo nonga bien a ebehia enti yakramo onyankopon enka bye. Yeah, I get serious message you.